Obahi bebre ano poku are no ma wa no asante kotoko no no so ne ebedi akwa aboabo ho etio ne to na sakra aboabo adehye mama ye mamu nyina akwapa enne so tweda mpo nyankopon ne nanano mo e de ne adom ye bio nene Alandu Media ye de yenkuku ne yenkaka yesesa ye no bebie de aduru eye Feyiase Akoyem ahemfie nana jamra woye Feyiase hene otwede mpo nyankopon ene nananom ende ne che Feyiase man no emfie enum eni na enne ene da edikan a woni Feyiase man edi ehia na se womo ehia adwendwene womo emman no eho na jamra a woye Feyiase hene nenu so ade hunu a wowom de ma Feyiase no edoso na anoma bia ba be kan agumaso Feyiase sesei se woye dwadene wo Feyiase a huni sa atadwe wate denne esanse Feyiase hene wone ne mpanyimfo esanse Feyiase hene wodwene na manfo huntin one day enne dwumadie aye Nhyiamu kese a edikan wone na manfo ehyiamu no asamde ene wosa edinam sesei woye dwadeni na woye bodwabodwa woye taase Durbar na wudwumadie bia wodi no Feyiase no sesei akonya de aba de amaw so pese wotre wudwumadie mu a akonya de aba e de amaw sesei Feyiase eba benya na se won anya Feyiase Akoyem Cooperative Credit Union a obetimi du sika kakra kwakoto ho du ahohiahia bremu a ya bobosia aso wasene ma wode edi wudwuma na nenu so ade hu no so ne ma wode ma Feyiase so enu tu Nhyiamu ye mo bibia kwaba se wode wodo abebo dumu Alandu Media yeso ya pepe enu ti kan ye ho ne emfa dwumadie no emfa enhyehye so Yasofo eye baptist sofo a wo ha
ekwaji wajumanu o tatalasa wawie tatalasa wawie wawie ekwaji wajumanu odofo ene wawurade wa woni ni awoni obi ama onyame ne wo oso ni asase nyina wura ne wo oso yo tan bia na asase yo na atutiaso ena ho na wo ma ya sebi seyie se mo de di emu ofisa na katamada ya badwumu a na ya sedani ayeyi a eni kabia ene ede ma wo ewrade ya hyiam sa wo ma ya tuen sa fro ho kokon so me fa akoma ne adwe ho nyina enomum o me fa na na ade jama enomum ene ne himfo aka nyina enomum mutaya di hyiaye ewrade honam ne moja entimi ma ewie taye ema wa ewrade ti wani fa maye ya bombe beja edian ma sese be nyina ba wanim so duwe fi a o nyame ho konkron ko kai no wada be nyina susuwa won sem na onan ampembo fo bedu asubie mu na ba watum enye kese e bibiara so eduma die ewie no na ewrade ma oman Feyiase afa ne toma pa afura yesire bible edema ye nana adai jamara fawuja fedum no e kakka ne hushia famukuri ni nanim na fawuja ni dinachi bijana hinni a odie ewo Feyiase ba wanim so kundie ba ayewu nyame na so ewrade a utumi ade nyina yo nam ne so Thank you.
animu hwehwe amode amaye na mgidi se agidifo amoa asorefo no amoa ene Yesu sore die na nka animu ebo idie na nka mo betwa mo na ase kata so me ma me nsa so no obi ansa mo fa nche me enche foforo beba sabe madaroma dwumadi bi hye ho no mansa ena de obia ye de atoa so eti sa ye de anom scout for no National Scout Association of Ghana and what was some district and as I be on the dwumadi fe bi amaye ene kwesi nana ade jamra Nhyiamu Kese a edikan na bra bomu ye hwese ne esikono a ne to aso no ebeye feyi pa ebeye foso epenifo se ahyase mponi na ye maami bi a okọ owuram na Nyame ebetiwe mamaye na de prefa ye ase wiase na Nhyiamu nyina no ebade ebetiwe mamaye tie nyina na ye fa bonta chire na je fe Look
Mesremo obia pede mo enya ho mama me. Yo. So. Salute. Ti Michelle. Eye me ni. Akoyem Kese3 program for farmer. 5 officers, 73 men, colors, bad intended, ready for your inspection. I, Scouter, General Commander, yes, I feel everything now. Oh! Thank you, sir. Yeah, when you can see any. Yeah, we are. But anymore. Yeah, we are.
If I take away, you soon end up being and before at the phone of her, and see, and of course, to a self-level, but I won't walk on my night, you never see. Obinya Sabia Kwabayo. Envelope, so be passed. And Jeff Shima, Nefamano, put the and Master will be to home. Put the manner and Obama seat, what was it? Nasua, Evanasua Amau. Who was I say, oh, Feyiase, who will fear our heart? For pro and control, or pro number, who left here with telephone number now. For my home, Yabate with telephone number. It's be Piao and Clatter so. I walk in fear. You call and son of a young woman. Share the secret of Amero. The old once the bonnet betray. You have money seat, Ovia and Antimu, and for every pomero, no ship from Famano. But I put on a bachelor. And so as a Florida, in a moment pro. Now, I'm going to share the Montebo, I know. Now, what the man, I said, I'm a Ima ya na waka nyina Nana adai jamna odikan Feyiase Akoyem hene Nana no mpanimfo Honorable MP Honorable DC Assembly member committee members mpanimfo ayehyiamu ha me maame nom ne me papa nom Pamacho ya menije se ene de yeyi me se me beda etisinafo e wo dwumadie yi kese yi emu me pamacho enkese3 nyina ye etisinafo enso dwumadie bia no eya na e wo se yenya etisinafo a omubọ dwumadie no ho edom pacho de edi kan no ye beto yensa afre trade amponyankopon se omra metina dwumadie yi mu efi se Yankopon ni dwumadie bia mu a eya na enyeye Osimbo semse ntwedua ponyakopon a yemfa yeni ho no onyame acha onyame oba nyame soso konkro no ye wowuye wanka amnam no ye osori no wona ye bodide no fa ensembo efesia no ebe konkro wonfa na konya no die ni mwawie no ye bebobọ mpanimfo a obebọ dwumadie no echi dom Madam Alberta Curriculum School Wafayeboa Ajima Mineral Water Dr. Akosia Eduaya Power Herbal Clinic Dr. Akosia Eduaya Power Herbal Clinic Marian Quality Steps Academy Mr. Kusi Legacy International School Mr. Kusi Legacy International School Gold Wave Hotel Mrs. Osei Mr. Eric Osei Kwejo Eyemere Guest House Mineral Water Kese3 Mineral Water Papa Kofi Dr. Owusu Ansa Dr. Abigail Sewa Akoto
Dr. Abigail Sewa Koto, Reverend Kwejo Apia, Soul Winners Chapel. APS, Peter Kwesi Ochery. Okay. Apostle Peter Kwabena Ochery. Apostle Peter Kwabena Ochery. Pastor John Patrick, New World School. Mr. Patrick, New World School. Mrs. Agnes Phoebe, Benny Educational Complex. Mrs. Agnes Phoebe, Benny Educational Complex. Apostle Joyce Atta. Apostle Joyce Atta. Nazareth Salvation Ministry. Nazareth Salvation Ministry. Apostle Joyce Atta. Reverend Samuel Kwanzaa, Joint Heirs Ministry. Reverend Samuel Kwanzaa, Joint Heirs Ministry, KHM. Roman Catholic Church, the Pentecost Church, the Presbyterian Church, Presby Church, Reverend Osei Esibe, Bethel Glory Church, Reverend Osei Esibe, Bethel Glory Church, Shield of Faith, Building Material Seller, Mr. Osei Asari, Lotto Agent, Mr. Kennedy Ladd. Yampera Brem de to ye na Nyadadi so abaye hwehwemu eye edi Bruce no ntiremu eni se yadwempa wo ntiremu eni di enyamo no adwempa ene wo ntiremu ndi mi da se sabre so wasa konkwasa gi no aba nana adejamra eye Feyiase Akoyem hene otu fo brempo ana wada roma awia bi bodi Feyiase krobia eye odia ana wada roma bi bodi wada roma ena yenya babi atra
Aniti awie ibo odi na igina so e de ama atitwa to nsafre won so a media ti mo ha igina nana Nhyiamu na mama mu akwaba yo abishanfo amashiamu ha Sanya Union MC Kayano or say the purpose of gathering. Bebre waha omati dientia yasi ene omumraha nanso obi oha otie no wantiasie iwadaluma empelisa na nduwe ensenkwan wanya ba hege na si nyabre na yetratre mu ma hu dientia waha nwa otra Feyiase atakakra no ebeye mfiedu achi no na Easter bia ye Nhyiamu na ebeye mfiedu ene kakra ni no sa Nhyiamu die yenye biom na beninza urefi na sa ekofa ye nchi nana ade jamra ebetre dwa iso yi enche nana ehunu se de kanene ye na eye no osan so akofa aba eno di we ni Nhyiamu edi kan kra nana ade jamra obetre edwa iso yi ye Madaroma nana eba ye enisuade hu bebre na wona ni so nanso peninse ofiti bragope epoose a moja na eba entina na se dumedi ne doso de nanso obaye ne ngakra dumedi aye die yi yedi butamienu ena nanama yedi si ho nana se dumedi ne doso nanso ode ebo ba ko bekum enoma mienu ene Nhyiamu de aye die yi nana ba ye no hu se sikasam eho ode okrai mu so bi okrai mu na opebibi ayo no Nhyiamu a che ofroka ekọ putioja na akuntansi na nkretwa enwe hia na okonya ba bia sikakra bia wo na watimi no wadi nkita ho no bebo a wabo omo nso a na chese odu hia abetena ho na odi awerwo antina na edisina ni so se obehwe se ebenya enogbo aku ayefre credit union bi wa ha na obia de kakra abo anya abo foto na so otena bi uhia emwa uka hu binti ese wani twemu aye ni nyawo na nso wanya bi na ode aye ne a ohwehwe no entina na ema ye boaboa enyema bia no me gesi animu ma sa pedie ye fan Feyiase Akoyem cooperative credit union eba ye be bosome enso ni kakra ni no etimi agina enunti enne hia ye hyiamu ye pa ho ntoma obi ahu se Feyiase Akoyem cooperative credit union no sa be de waba watnase enunti so obi ade ho behyam bia ebre bia ho behihia wo na wo pese cooperative credit union agwa wo no kokko a ubenya emwa enti butahe ba ko eno na enne ye hyiamu a ye pa ho ntoma ama obi ahunu na obi anso de ne ho ahyemu bie ye tosu mienu nso nyame adom aban adwene empatami ho ede ekwantimpon a eye double road a yenya ebinam yeniso a yehuni enenti ama Feyiase asesa ayefe yenwie nanso kakra yehuni trese dachi aha ebe fefe eno enana se yeye kro na bonte dia na ne mantam no nso esese ho nso eyefe na ho ehran enunti enie ofre obi bia wo asase wosi wanya asase wa ha ana wasi ufie wa ha se bra na ye nyina yenyi foto kakra yemfa mfidie efifa mantam no na ekwan no eni dadedam yemfa kanea nso esisi so na so bi fa abonten eba na abonten ye nifa owura mantam nso a etumi ayefe enti abusuafo a ene yehyiamu ha butaye ntia yehia ne se ene yetwa ahumam de Feyiase Akoyem cooperative credit no ano na madaroma eye obi bia nso a wanya asase na wobosese anampo wanya bia to wono nya mo obosese no wonso obeboa bi na sane amodi kan ate no wayi 150 Ghana cedis ubetimi atwia amana bura madaroma line saa yebeto nkania ede abbo eye street a wo koma nyina kanea ba ko omaso a 350 Ghana cedis ansa na de bebo ho no
that is spend by 500 Ghana cedis Odaroma bet me abo mienu nyansa Odaroma nana ebeje na onen penifo adawase enenti ehyiemu a na Odaroma yenti ehyiemu a ne se Feyiase Akoyem cooperative credit union no ene yetwa homom ne adua no na yamantam mantam Feyiase anu nso yabofoto e de yi mantam no na mantam na da ho na e de nkane nso bɔ ho na edu anumre ye so kanea esumba ye so kanea mantam no so asen Odaroma tani ehyiemu a na botae ni nyina no manu asi medamase Mama Musamma organizing secretary Sabo Media Kofi Dante Kofi Blues Wayamiame Juma and then 86 in a school Kofi Namisha SM kama what they are baying Okuta possible for Feyiase Sene Okaye no afe na yedebie cooperative credit union Akoyem pufuaje enum bia wo boy was sister Enanka was Feyiase na patches for BBC Abunya Sada and now you want more drink and nya agimpa ebie we wa hai momo modern na kakra bia obenya bia no fa bi kwoto honum na daachi bi umpom yemra kokọ honum ana se opemi bia so wasena okwa omosuso empuyeti de baba nyankopon shira na agimpa wode abefi so se na peje na amame ba aka cooperative credit union Akoyemba the massive so moba na mudin wani monyam abeta adwumadi achi Obapa Lucy ya mo akwa ba se so ba wasa ko bi sabe ya kan credit union no wasam no me frɛ manager no mu manager Mr. Efebe mi no achi no enye Feyiase corporate credit union bio ebe Feyiase Akoyem Royal Bank na Mr. J Kasabunda Kasa yo ansana yenda be ma adoma ko so maki no Feyiase batin safo penyine oda safo no Reverend Kobosale woni na safo ma womo aboa ye shebo de no 200 Ghana cedi enetika no enetika no 2 million bebo bia no safo woni wasafo benya de na naka nyina se nyame go hira mo mi be ma to so ema me MC Bidase Nana ade jamna Feyiase hene Nana no me panifo a ehyemu wa ha Kroma ene a wo ho a ehyemu wa ha emamu nyina ha Eye mi abegina hai efeme Adomafo Evans sene MC kan ye no me na panifo amama kwanya se me na Feyiase cooperative union ano na me to bank no etetu ye bia Medical ada me panifo ase se omunya ye mugidi na omudi dwumadi ya kase a etise ehye yensa na ena ye hai ena na ye pa ye bank ye ho ntoma enti na ewo se me ma ye noma anase ye enoma ye ton bank ho ewo se me ma ni na enipa mo hye mo ase obia asote na mu hu enoma Edi huja ewo ye bank ho. Pacho edi kan ye wo account bebre ewo bank ho. Edi kan e savings account. Ye sanso wo savings account. Ye wo fixed deposit account. Ye wo child account. A ye fe no me badachi account. Ena ye sa wo shares. Ye se shares no eno opportunity na ene de ye wa ha sei. Na ye ka the savings account a eno no bank no emma enipa nyina wo kwan se usika bi a eho odwo anase de eho nyumpo utimi fasika no e de beto bank ho na ebra no ana ebra awunyem bre no obetima bank ho na usika de eho hia no ahwe emra kwan so ama wosa aka usika na sutu savings account no so ene de eye dan da bia esika edeje yewo adwumayefo a omukọ abonten ekọ customers wo ekọ digital e de bada bia enne ye susu savings account no ena child account no eno so efa ba bi no ye fe na me bada ache account em say yewo awofo bebre wa ase a se ewo se ye dwene ye mada ache ho eti se abofa ni so a owo 1 year owo 6 months utimi start esewu ne nkakra
I say sika kesi bia ultimate 5 cities 2 cities 10 cities ye boaboa no na wo ba ye no trase echo agreement e me nyu say oh me ba no ye pese se wonya enfie se ya sika no me say de eka na semra no so say nipa na bagi sika na enye sika na o de ba ya na nsa de ebeka because sika no ye boaboa no e de ye adwuma na ye so ye sisi nipa nti no sika na boaboa no de ye adwuma wi a oba bagi sika na e wo se nsi ho a ye de ho ye adwuma no ye che e ma no so obia eso ene ye mbada ate no na the antipoti na yehia no ye shares no eno ntimi ye wa ase shares no eboa emanipa a ye wo promu ha nyina ekwan se yetimi ebeka bank ne ho chese ye share meetings utimi e de wa adwenkyere eba shares no nko ane makwan ema obi biara etimi ebeka bank no edwumade ho eti shares no enane da edikan a ye ton shares no ewo enipa dodo nyina emu because enana ye ton shares no publicly ama amama nyina eti obi biara o mo ni je biara betina be ton shares na wo ton shares na e chese o ka bank no ho wo ye a member of the bank it is a bank no ye share ye meeting a e be ton sa frɛw na waba na wo so wa kyerɛ wa adwene yes enana ye shares no na wa bra ya ton ye no ma wi no e wo se ye ma enipa atwa mo hye wo ha nyina ehu emfasode a so mo do wo ebebo ye bank yi a mo benya edikan ye wo group loan ye ka se group loan na edadifo anase enipa dom etimi bo abo mo ho ano eba bank ho ebeji sika kakra ediko bie omodwuma mu eno ye group loan no ena ye wo individual loan chese enipa ba ko onko a wo se wo ho se wo se wo ho de a akwanya ni ho eni ti ne ye pese obia timi be ka bank no nti no ye ton shares in publicly ama obi bia de no waye den aba be wura mu enti ye sanso wo educational support loan ye ka say educational support loan na eno eye semi abegire ha ye pese me go school a na me ka bank no ho me ye shareholder bank no e wo se bank no e so masene na omo boa me e ma me school ko mu no bitimi ko no trote ena ye sawo emergency loan no ejina ayie esi funeral loan se wonya ayie na usika sem no enso oba bank ho a na se emwebu ho se de boa ebetima boa na ya boa ama watima nya sika e de ka koye loan no ade koye waje no na ahie sika ya obache ye no odi sika asa abre na shares no e pa cho ye wo share value e ho shares no e 5 cities each e share value and I see a paying out so a 5 million Ghana cedis. The sika now 50 billion. And only shares a year ton ama public it will be bia or Kenya, the country biara. Now a shares here and get home every 200 cedis. And no yanket home no. And an Akoyem Mukrano, Abros of Kra, 10,000 Ghana cedis. And we say a memo Emma Kwanyi, Emma Mutation Enti. Nanai, the penny for Moshemo, it will be Biarasi, Nhyiamu. Mosema Jenia aya Mr. Adoma Kopa ya yansa brano ensuality no na bo gidi o menya kopom se ya me obati wie ama ya wie dwumadie asonko pa cho e bra ya to shese no sana oman na ye hye oman cho no aye ne sika no 150 Ghana cedi 1.5 million na emu ache no ye be ya fundraising tia na ewia na ekasa wia afi gedi obia no ene ye bedi asa ne gedi yesemo yentie ankwankwa mo nyina ne fiase na nyina no ye pacho ye bebo foto se ne na ama ye na spot no ye mantemo kali eni ye kwanya no edifidi agoguso na ye di aboa yesa se nso na pete no wo bo nka ite no ikira na mo no perfo nyam se ebra ye be fa beze no wo bi nko ayibi na fa boa ye na dwumade no akoso etisa wo beti na boa na dwumadie 200 Ghana cedi sole na fa boa ye so beti ma boa ye dwumadie 200 Ghana cedi aya fundraiser menumie michina na ateja mranda enimo na ya fundraiser no pacho manibo sisi manibo instrument
ma beto asase wo ha omo de oba be gogo ama bi aseman so so na tubu omo na to santi ni na kochia na so pe pa ko na so just man team I see my bro Check
ama ne dakesie ama Feyiase Akoyem ne amete hai na ade jamra efa akwenya weiso ede akasa kire me manfo nyina mo amowo Feyiase memu ha mo amowo nkronkro foforo so nkro mo amowo abanone eneye eda nyi ne se me rebefi e kire se e betra akonya so yi enne ene Nhyiamu a edikan a mesimi tu ni din se Feyiase man enkabom ene Feyiase man enkoso na chese Feyiase man enkabom na beda ne Feyiase man enkoso mo amu benkum mo amu nifa mo nyina mo kabom a mo amu menim mo amu mechi mo nyina mo di anim na mo boye chidom a ena imedie no ekoso na Feyiase man efa ne ntuma pefra mo amu nim se mfi dan a e baaye nema bebre ena asesa ebo Feyiase memu ha mpotudwuma ye ne a ye si ye ni so de yura e de a hye yensa de omampagi kra so e de abetwam ni nya ye de ma kese a yenim se yen ye fam a wo mu so e do so ene san mo hwe ekro ya ekro ni fa ye dwagu na so ye dwagu ne san ye se ade bi beye ya ebi ana awose ese ya nsa na so ekro no ye dwagu na aban so de kwan kese kwantimpon ena ebetu Feyiase memu ha mo free esreso na wura Feyiase wo se ekro no kra ebie aye fe mo a enam mo so a modi muti ekoje akyerema a moma yebu modan efiri ho ede ye kwan aseda kese na megina satemani Ghana man nyina ndi amamo enyemre se wa wote kwan ho Feyiase ye chichiri ko na kotena ekro ne to enya ahogono na so so munim se wode ma asatemani na enya wode ma Ghana man na enya wode ma Feyiase man ye nya ama kuro mu aye fefefe ye Nhyiamu dimbo da efia na mutim efie numbers na mutim mese sa numbers me ma ne nyina da ebusua na mu nyina mo ofie o me ma mo nyira e kwan bia ye be fa so a ye be kan nyina ho abom ma mo nyina mo aka Feyiase memu ha de e gusu denden de me ne mpanimfo ye betu sa na mo ne nyina prepare etosumyenu mo nim se Feyiase memu ha iwe wode change to a change asantemai mutibe mo asantemai abrawo mo Feyiase yura ikro a etana koma so papa ene Feyiase mai nduti Feyiase a ya chawade ona so so ate yura adwuma na wo ye ya sone yeso wo ha me baaye de edi jina kese mo nyina ma boame ama mede asipi de ho atechema mo nyina mo de ma ho odin abesom ama sesei eno so asipi meda Feyiase man mo nyina mo se se yesi ye chiche asanteman foforo yewura o se sesei de nyese kan ene etuo ne ade ku ne mo de adwene na ne san ene sei na ibeko school ye nyina ibeko school enti e ba se ye nyina ye de ho agimu yi school yi de esi ebiem e ho awo free president of free education minister ba o se de mo school yi ye be biem the primary school ye de bia be ka ho omo wie ye mo so mo si secondary technical ya shasie ni nyina ye de achi ene the minister konkra na ye de nachi okwa abrochi mpo na ye de nachi se be ya jumakra omo dia ma ye ebetumpo na so se menya akola me ko school na yesi school e bi group en kamia e die na me so be fa me chefe wo mu e be de na me so me saka isbia me ye adwuma be bia me pa ye adwuma ye ba ye nyina Feyiase edwampo ye ni bi me se da bi untimi ntina kurom na won free kurom nko ba bi na akodidwa yesi yenya ye be ke ho atim ni esi dwa kese pa wo Feyiase memu a
Yesidwa kese pa wo Feyiase memo se ya shase mo nim se contractor wo ye adwuma ne kwan ya wo ye ya sere no ba bi yesidwa wo de kwan ne bi fa ho nyina mi hia mo da ye sori ya ni nyina na wo etom ho nyina ye adwuma wa dwempa beta papa chi mo meta papa chi na Feyiase man nya ye ntuma pane mfamfra ntuma pane kwa ye na ni afa de fra momoa ni ntuma pano na etibidi efra etibidi akobo ye wo adwuma so no de akobo Ghana man so sika ba ha ye pen se yesi enya dwa ni sika ahye enti na bie ye banka ye me bie ho ntuma me pa ho ntuma ko sisen enya bank bia eye credit union no na se kire wo ho ene ye mpese ya sembe wanti ye se kakra wo bia no tabi weto ho ho hihia wo a waba ama yesu ama kakra ama dwuma di a wo di kodi bia watimi adi ene na emre bi atwamu na yesi be ko school prize ko bobosa ni nyina na ke beye enso na abanda wo mo school ni na mo be ko no kwa na enso wie school a wo be adwumara school hi nyo bia de betumi akọ school pon yi bi ebi a ba bia be kwa kusua de ye be jiuska ebi a so pabusia bi na de akoto ase na wonya adwuma bi a na wo adwuma bi mpa watete atua ni nyina e wo bank num ni nyina ehyem obi a so waso o me da ache ebi a na menim de da ache besie mi wo skani bi sesi a wo na nsoso meni ba bi a me kokora no se be ya me da ache menya kakra to so na menya bi adidi nti no ni nyina bi wo ho wo de beto ho a enu wo da ache no ne bi a be ka ho no nti de credit union nti usika wo de betum na e ko bo obi ama na be ya adwuma no ni pakro ni nsi ho kakra wo no so be ba no ya ti bi aka wo de ye ho na se wo nsoso usika da ho na anhye mia me de akonwan me de ya hemfie me de ya japade ayo bia e wo akonwa no e de akabake no ho se be ye be so enye ye nko a na ye ko nyam nko a na wo de musika ye na emom ye nyina ye de ye ho kohyemu a na ye ho se e de nyam nko a na me de wo mu me nua bi de wo me ma me de wo nti be ye adwuma na me ye adwuma den se de be ya kro no so e be tumpon eno no atwamu a muhu aha ene awiye se enkola fe betwem wo ha a eye scout for enkola yewura ene soma me o ma me ko si na nine na me ko duro enkola be di agro kama bi mama ni soy na me se enkola kama se be ya wo me krom na ye de na me de me krom for dis agro man nya me fei me ni pen for kasa mo so na ha ho kra na bosomtwe ho no kra ye ho bi nti na ye ya be ba de ho be kire manfo gida obi a owo pe pass wo be ma ne ba abehye bi zempo no akola no wo ha na wo ye no ni je ho a hwehwe wa wo fo o hwe na wo ma bra ha ya me amere wo beko ifiri se niema ye kire wo mo niema wo musua niema wo mutimi ye eso ni papa Feyiase afa na ni na wo ko na asme join scout o adwuma kwa na pa benya bi isanse enye Feyiase kwa na wo nye Kumasi kwa na wo nye Ghana kwa na wo omo wo wiase afa na ni na judo ho hyemu a wo do ho ahye eku papem ya wo fo amowa ha nkola amowa ha yesi de efiri de ni eku school de ko teacher fo na nso teacher fo etwem a be ba wo fo na ho ya wo fo mo nhwe na mo mana mo pese mo tete o mo yie Emma omo so ebeye mpanimpa no be bia obetimi de omo akodon na se wampo uni wa mpanimfo etimi ahye omo so no scout mo hwe na mo mfa bomba no koshimbi ye kan ni enwie ekro no yesi ye chichire a na ye chichire ni sen obi bia wo wa ha enne mama me hu se hoho ni Feyiase o hoho edi Feyiase se wa ba wo ti Feyiase mamu anko ade ne wa kire me se Feyiase man wo ka ho ma kire se Feyiase man mo ka ho de ma ne ya me de ni wo ku bi e wo Feyiase mamu ha de bia ya ho mesra me na me ne o mo ku sa na de bia mesra mo ho fefefe
na monkwa na oba na monkwa na moko enne de omo ba no mo se wo mo de me aka wo mo ho enne mi nua no daga te fo mo ha mo ba mo de mo ntade ni bi brame enne dia me se de bia mo be ko ba bia mo fo me no na me se de di mo chi eno nti na ye kire se Feyiase mamu ha wo ho ni ha wo betra ha wo be sudan wa ha empo be ha dan wa ha ye ne wa na som nti ye kire na se ye kase Akoyem ma yes som ye ban ene de me ka wo kura no wo jiso che me ametia ti me na no mo hwe ni ye ya ma e ko akira na afi ye nso ya yira Akoyem ma aha tino baby free ba de ne class ye wa ne nso so metimi a kire mu emeriti bia na egichire ya santimai asembisi ha ananka de na ko no ope yesu adie no no ye kire no no osi emfa ne ho nche no na onche ya dia esum bo che de yewura e de beche ye ne sida Feyiase mai de yesum ye mai ni Feyiase mai ye mai ni asantimai yem koje bribe yem koje kokoro mu ade na asantimai ni mu ase nti ye ka se Feyiase mai fe Akoyem ma ye ka se yesum ye mai a ase no e to se yem koje bibi e wo baabi e ma Feyiase mai ni asantimai eni mu ase iti obi de bibi boni ba Feyiase osi kojo baje ajo abaje osi Akoyem ma yesum ye mai nti be nyi ma Feyiase mai ni mu wase ma kire do ne ba ye yesi bia ma kire do wo edumedi a me die nyina mu die kire enro point ni mu nyam kese a musa de hye me kra nwa ye koye competition yesi ye first cook out and I say first cooking competition you know before wa himfie ha mo na mo koje cap no ba wow e che se mo no ma me die e se o na wa fa ne sa ntra enu ade asabtime nyina ehu se mi wura before no mo so wo ya de e se se die ye ne edi first ti ye de challenge Feyiase fo nyina ye se afia e ba ne die mo nse mo so bo mu so ye be ne kese testi tom for ba ha de niema bebre bai afia ye besimi ye be ne kese wo a onim se onso so onsa no eti echeme me mu ba fo Feyiase ahemfie ha de onso fa de bra afia fa hye so ni na ma ye mebu ne wa ha e ma ye nika dwumadie bia ye wa ha mo de mo ho aboa obi wo bibia efiri nei ekọ a ebema kuro no mpuntuo akọ akire organize secretary ha me chiame for me penifo nyina wa ha mo mfantu wo manim niema e wo ho a na ema ye kuro yi eda soro emu bebre wo ha e ya tia kem mo mfade nyina amra e betroto ni nyina to ekwa akora ye befa so a ye betimi e de asamba na afi no so etimi ama ye kuro yi ada soro na mo de aba se de kuma se aje atum asantema aje atum Ghana manya aje atum se Feyiase Akoyem empanyin se agro ye de na ade esa akwintufo na sede do ofurudua pa ne yepia ne ntina enne de na na ejamra na ne swade hu no a wo de ma Akoyem ne so eno nti moma ye nyina ye moa no ne yenso na sene nanto mapa na napese ye fra ne yeti yeya ye be maso na ma ya dansun e wa santeme mesanse Feyiase Akoyem de ye dansun data eno nti moma ye fam puntudwuma ne ahodo nyina so enka ho na bo sha wo hye mo nso wona omodu omu fie emma ye me nam so me yi kwante ba hodo nyina woda ho ase no wode ose ebe ye oyo sede da ne da wode ose eye oyo no enti Feyiase man Feyiase adehye momma ye ntai na echi na megidi ye se ye tai na chi gina pa ne mapa ene yedie
enkwa na beye Feyiase man edia ene kwan we so ene yeda wo bibia se obeta adwumadie yechi na afei so wo sa hwe adwumadie yi ewo ententen video so a gise Alandu Media eso Facebook and afei so YouTube kai so be subscribe no wa share afofo so enye bia hwe Akoyem adehia munsinsuo mansa na maham munyina mommo mo homoden se mabeso na nasene kakra bia nsa gidi se Feyiase adehia mo wa ma no ne modoso yie pa ene ntinkra no ana yeto no otwe dem po nyankopɔ yadoma ye bese hia wa Alandu Media so medase